white na ma blacks no mo mpeble if say omo no nim de emlofo no ye tuntumfo no South Africa de omo ye omo no say no omo aduane ene nsan obo nso ma salai so omo na ma omo ampa adwuba if say omo nim say de bia omo nya aduane ne nsa enya ma na omo deda enti wo de bia ya mo abo nti adwene ben na obenya say okopa adwuma ye ana say oma oba ko school enti na bebre no omu blofo kro mu ntimi nkan bia bon ebeduru winter bia no mo yesa say we say omu June July na ye omu winter enti on say winter na eduru en na omu de enti omu no wan no mo panie ma awia de akogu ehon mo mbedi ni kakra kan say sunny side Ghana ni guy ba akokoto ka nti no abie nwom no a ba ahyikum nti no abie ka ne do nti na Africans for no ba ku twam nti wo twam no na African ni guy no ohwa ontimi nkofa kwan nti wo to gate dim nti wo to mu na ka hwim ana Ghana ni say ana nti na waka do na hwim so nti wo say ana nti na waka do na hwim no ana we ni ka say nti nkofa kwan na kan ya de embo no nti ase omo ye nti we no ye de efoko no nti ofoko na one ne ye yi na ase afede edane ntokwa nti we ni yi sikan free African ni no o yi sikan say omo colored no ono na yi sikan no no de wo Ghana ni no ekun omo de omo adwen nyo nti bi mi say no na me nam bia nwumre ye say salu adwuma na no ye pon anwumle so I say etimi mi say me nam bia na sikan hye so one protective one ye bekum but who use card ya no kra na ye normal so I say but nam form dia no no mbehia oni time bia ana omukro mu South Africa for na nkasa kra no so wo ye ni tiama no na so mu say time kwa na ana say sumu ba no mu nyina obi epentema ko hye ni fie ade ba akọ ye ni say omu kase yenko ekrom wo de fa shop ne ma no bibia wo so manage shop no enduru 6 months kwa de wa shop no begu wow omu no mu de ni say sika no obi abeto ade no de ato drone no hu sika na no pre no be di sisi a siabonga sambonani siabonga Ebusuafo me chiache obia obia kwaba e de Baba Grace TV so me say twedi ampo yanko patom obia ho ebusuam mesre se obekan ho e wo channel yiso na subscribe ya maye na wa like na wa comment ama foforo so enya bia hwe me say obaye ti odofo nyame sure wati na onye wo so akoma so ade emfama ye baba yitwe nkobo yin na yin nim se be abosomi kakra de oman bako a ne dia gentre ha e wo wiase ama hodo nyina so ye South Africa na nya ne papamu on say obagidin a bia papa bia bone we di akama akoye bone ya ho mine so nipa no bi eyo mo yakayaka de ma bi kura ye shom so mo free ho yinim said na mo ama Ghana aban akofa yin South Africa fo bi free ho aba o mo nchi Ghana ha aman bebre Mozambique no Zimbabwe ye ti say aman nyina e former di chef ro na ye nya enu aba ma bi a watena South Africa ache yiye na sansa ma hodo esisi na ye hu bia yeti nseme odani kotu aman say hu di akoso nyida wo mre bia na oto na obotu ne bo ase ache mu ache na say ebi di won nsa odi nya aboche na me ma na kwa ba yen twen komo wi na busua obeti nsem waspa me nua boko de o nyame adum ho ye pa ye do bo ade ase ebia na obi ni mu mesere no ada ho di acha I flame Ike okay ya wo kuma se ya ami wo kuma se ya okay Ike yen hwe South Africa what's now that oh matna oda what's now the best minya 5 years if you know okay ebrebe na akoy oh we can say we call number ache insana but me kai say omo ensensem the time I happy ye ne 2014 and di kan epejani sabre na mo okay enu kwampo de na kese kura chen de say ye di ani hu e ban say 2014 ensem we bi shas
ano so ɔmo sɔle sɛ ahɔhoɔfoɔ nyɛ de nkɔ ɔmo kurom so ɛno koraa de ɔmo tumi hyia ɔmo bo na ɔmo awɔ sekan ɔmo tumi bo tuo nyinaa 2014 ɔmo hyia wo nana ɔmo hyia ɔmo busa ɔyɛ hɔhoɔ ɔmo bɛkum ɔyɛ hɔhoɔ nkwa ɔmo pɛ sɛ ɔfiri kurom hɔ no ɔmo mpɛ bele wote ase nti ɔmo adwene ɛhyɛ ɔmo tirim nyinaa ne sɛ ahɔhoɔfoɔ yɛ de ɛgye ɔmo adwuma so ate ase ana adwuma no nso no yɛgyae ma ɔmo sɛ ɔmo nyɛ a ɔmo ntumi nyɛ mo so mo yɛngye mo adwuma biara ana South Africa nkasa no hɔhoɔ nyɛ ɔmo government work hɔhoɔ ntumi nyɛ dabi wonya aban adwuma nyɛ South Africa foɔ naa na ɛyɛ so ate ase sɛ nka aban no ma kwan sɛ ahɔhoɔfoɔ nyɛ aban adwuma nka ɔmo nya bi nyɛ sɛ ɔmo mpɛ bele so ate ase ɛno nti na ɔmo ma ahɔhoɔ nyɛ ɔmo aban adwuma no saa na adeɛ no akɔyɛ 2014 deɛ ɔmo hyia a ɔmo tumi wɔ sekan ɔmo tumi twa gya too mu nyinaa sɛ wayɛ dɛ woyɛ hɔhoɔ ana wabɔ ɔmo kurom bia nka yɛwɔ Kumasi yɛ a obi nam bɔ kurom ha na prɛkopɛ obi ahyia no sɛ ɔno sɛ ɔmo no ɔmo pɛ kasa nti ɔmo hyia wo ɔmo de ɔmo kasa no na ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛhyia wo nti wantumi anka na ɔmo nso ɔyɛ hɔhoɔ na ɛne ɔmo ato ahyɛ wo so ana ɔmo nso ɔmo to hyɛ wo so na ɔmo ku nso a ɔmo bu aku nso a na ɔmo gyina hɔ na ɔmo to nwom ɔmo ani agye ɔmo de kum ebi ɛsɛ ebi ku a na ɔmo aka kan na ɔmo to nwom wɔ akyiri na ɔmo ani agye ɔmo kuro mu nwom na ɔmo to ɔmo ani agye si yɛ ku nipa ɔmo life na ɔdwene ho a wɔnte aseɛ so na mekyɛ no nti 2014 ɔmo na nya asɛm ketewa koraa wei koraa sua 2014 deɛ na ehu paa but ana yɛ blɔno na mewɔ so no na Mpumalanga Mpumalanga Secunda Mpumalanga Secunda ɛhɔ na mewɔ so but ɛhɔ nom no ɔmo anyɛ saa adeɛ no bi wɔ hɔ ɛnyɛ South Africa nyinaa na ɔmo yɛ saa but ade no nso ayɛ ɛbɛ start free KZN ɔhɔ na ɛyɛ na ɛfiri ba KZN nso yɛ kuro Zulufoɔ no ɔhɔ na ɛyɛ ɛfiri ba so twamfo yi kyerɛ ɔmo sɛ ɔba Ghana yɛwɔ northern part nsirem afei woba yɛwɔ southern part Accra no ne central ɛne yɛwɔ middle belt Bono Ahafo Ashanti region ne adeɛ saa baabi ase KZN ɛyɛ hɔ na saxon ɔmo wɔ fine fa ɔhwɛ South Africa kuro no ɔmo ate ɔmo wɔ baabi anaasɛ man sɛ nka ebi Kumasi a mo wɔ ebi Accra so ate ase nti on sɛ kuro no so nti obiara wɔ ne baabi a ɔwɔ so ate ase Zulufoɔ mo na Kosafoɔ so wɔ ɔmo yi ne nyinaa yɛ tribes ɛwɔ hɔ no nti ɔmo taa yɛ saa ne Zulufoɔ ne Kosafoɔ no ɔmo na taa yɛ saa adeɛ no ɔmo di bu ntintimman paa yɛ Zulufoɔ no ɔmo mpɛ bele so ate ase ana ɔmo nso no adeɛ baako ɛhyɛ ɔmo tirim sɛ yɛ foreigners foɔ na yɛba kurom hɔ no ɔmo mpɛ yɛ asɛm nti asɛ ɛhyɛ ɔmo tirim sɛ yɛ foreigners yɛn na yɛma ɔmo problem ɛma ɔmo nyɛ de ɛnyɛ adwuma nyɛ but ɛnyɛ yɛn a ana mmorɔfo no nso no bi yɛ mmorɔfo ayɛ mmorɔfo wɔ mmorɔfo no ɛwɔ hɔ ana yɛwɔ tuntum yɛwɔ Africans na yɛwɔ mmorɔfo fitaa wɔ hɔ na yɛwɔ tuntum foɔ so wɔ hɔ tuntum foɔ no Zulu Kosa Bedi ɔmo dɔɔso so South Africa ɔmo dɔɔso sɛdeɛ ɔba Ghana ha yɛ tuntum ɔmo dɔɔso busa South Africa foɔ no a ɔmo yɛ mmorɔfo no ɔmo sɛ ɛbrɛ ɔmo nyɛ afa ho di no aborɔfo no bi kɔ ɛka ama ne wɔn abɛyɛ South Africa foɔ ɔmo sɛ ɔmo ka ho bi ana South Africa mmorɔfo no deɛ ɔmo nka ho bet na anu ya mu sɛ social media mu videos ni bi na bloni bi ka ho ɔmo yɛ sɛ ahɔhoɔfoɔ nkɔ ɔmo kuro na ɔmo ka blacks n'akyi sɛ ahɔhoɔfoɔ no nkɔ ɔmo kuro so eti ana wɔn nso de ama white no na ama blacks na ɔmo mpɛ bele
If say omo no nim de emlofo no ye tuntumfo no South Africa de omo ye omo no say no omo aduane ene nsan obo nso masalai so omo na ma omo ampa adwuma if say omo nim say de bia omo nya aduane ne nsa enya ma na omo deda enti wo de bia ya mo abo enti adwene ben na obenya say okopa adwuma ye ana say o ma ba ko school enti na bebre no omo blofo kro omo ntimi nkan bia bon so atase illiterate for ne doso so omo ko school adu akiri na I was South Africa tuntumfo no omo ko school adu akiri ene omo omo tu kwan omo full play akwa amanfo countries no omo munye sei South Africa for omo sua de omo tu kwan ana so omo ko school adu akiri no ha omo munye sei omo de omo ni atime kai say 2014 started yen kura no na ye shop wonum guys 3 ba ono omo ba ye no de omo kan ni say oh yen fili ni anye adwuma omo ye South Africa for guys 3 omo akọ school akọ akiri omo kan say yen anye adwuma we mu no omo ye sa no omo anko school so omo ko school pa na omo ni atia omo say tutu kwan a komo nka say Africa ni bi nko nukrum so atase nti manu say say ebi wo hon ma omo ni ati atase so omo ya me musa asase me because we Ghana hey a bad day say you kuma say obi be so say obi e Mali ni ana Nigeria ni oba Ghana nti yenko nukrum ni abono say o ka say itimi kum be shi bi na awa bra police commander no ne mpanifo o man tell me the Ghana o ma yentu ye be chew di omo ya o ma mpanifo no omo nka hwe omo me yenchi omo ana because omo ya no mo ja no ma sa be sha yenchi omo on say omo no omo sorry so omo ye omo de na on say omo ni omo police fo ni nyina no omo kakasa baako omo so ye South Africa fo so what I say into omo na ankasa no say omo eni ahoho ye bibia omo ntimi nye de en stop wo me say o hwe other videos ni bia on say Ghana ni baba ko no o ka say say do mo bu ye ni omo ye saade ni nyina no police fo gina on so mo ntibi nje wo mo so what I say that's a committee call reinforcement but unim say ye kura na ye wo shop na say bia obi ye bibi ana say o de ne ko police station kura na o de ne ko a police for no omne no so want man ko mo kasa na say de o ni krom ni na de na ba no ka mo kasa ne pe on fa ni ntum so I say on fa ni ntum e say ni krom ni na o on fa ni ntum de on fa ni ntum enti obeka cho say o de ko ye de ni betum so mo fa ni ntum enti oni we no ni krom ni be de e beka kasa ba ko so na afi wo ko ya ni ejai no so omo so ntina da bi omo yes ana ti se ebia mvan se hokora no se obi arobo na hu nanim na ebia later okọ ye case na ekoche na omu jai na obeba bekum e se eden omu be jai no obi arobo na okọ report omu chi ne kura na omu be jai no eno omu be jai na eden ya obesa babak oba ohu a obekum okum so enko be bia omu takum foreigners fo ni bebre wow nti anu nti we na sa ye ni sole a sa ho fo nko mu kuruma police ni gina okro nka hwe so oye ko enko be bia police fo ni nka hwe so mu no mu nyina mu kakasa baako wow so atase ana mu no so no mu ni se wo na wo na wo foreigner na wo abo mu kurumo no wo ha wo mu police fo nso kura hu ni sa mu ni se wo kura wo ha wo mu se so South Africa fo nso wo Ghana South Africa bi wa ha sei enti mo ha omo se on say omo no omo adwene e dom timi different ana ye Ghana no ye adwene e dey trim e different ye gi ahoho ye di ahoho na chichiri Ghana so atase susu nyina ye di nyina ato ye trim o ti ase if se Ghana ha sei no se foreigner ni bi kura ni ni ye kura ko police station wo na e be entertain o timamuni na ye Ghana ni wo na e be entertain so atase ni e jai foreigner no oko if say omodi kan aka say ye de ahoho na chichiri kru but South Africa de enye sa
Oh, ho na South Africa Omo ni nya mindset ni different kura. On say Ghana no ye ni abi. So what I say. Aha na esa o abadaye. So what I say. Aha if say o Ghana no so sisi say be a foreigner bi ye na so onko nuku na obu no na o de second be wona kuna. Oyanko Ghana ni beka se jai. But hon no mo nka da. Ombe hwe sa na yakun. Honum kura ne se omo ankasa kromu ofo na omo ye South Africa for na ankasa no. Se de nipa mienu hia na bia entokwa bo mu ntam no omo ko a obia nu obepata kire ba ko akun yenko na omo ankasa abre no makun omo ankasa ajai ese honum no obi ni obi ko a obia nu obepata kire bia omo dɔɔso no mo nam ana bia omo twa omo ko na omo ankasa pata but say we free baby no mo nyina South Africa for na say bia entokwa bo mu ntam obi ampata omo be gina ho akwa kopim say ba ko bewu kire bi omo ableble no omo ajai no obi akɔ ne baby enye saa dia ba ko omo hwa ama ba ko aku ba ko what I say okay now on say yeti one na akɔfom na asan so bi ti dia na omo ya de ne ba mo omo jai na omo jai so de ne sa ba mo omo sa sha se bi omo ya de ne be ba omo jai so okay enya ntokwa de ne ba mo omo jai okay so on say yeah we can one third one you need third one yeah na no na say modern time times die ya ba ya no ne third time okay what I say okay first one e buy no ana mpanifo bi ba mu na say munjai say na ase kotwae ana omo no so no omo ye we ni nyina nom sa de wia wa de o foreigners no da bi South Africa for na ngasa no e be duru winter bia no mo ye sa say we say omo June July na ye omo winter nti on say winter na eduru en no mo de ye nti omo no ya no mo panie ma awia de akogu ho no mo be din kakra if say no na ye 2 months ana winter no be e be free so I say nti say Ethiopia for shop and say Pakistan for shop and say Ghana for shop omo nya ba omo nya wura ha na omo wia na ma de ko se video sun so wahu bia saa na omo ye mba mu kom kuro mu to shop na ebi wia na ma no bi no mo kasa na bia na ebi fa ho na omo wia na ma no omo dwuma mu dia no so ana Ethiopia for so ebu a no mo etuo nti se omo se mo de saa no ba no omo tututu nti omo ye saa na no omo suru no omo ko na shop bia na meta ekoto nwi ho no na wo embalente ho a so I say omo di ye saa du ko wura omo kope omo ne ma awia shop no so Ethiopia shop no so ne ma wom nti omo duru on no omo ye no omo tututu Ethiopia fon tututu to omo tutu e omo dwane omo ntimo omo form asem na anko so I say nti omo no omo suban no mlofo no na aye omo saa ana mlofo no kra sa aka chom say mo we fish omo asin betutu o say omo si be yi aba Africa che South Africa tuntum omo say fish nye tuntum fo no omo say fish nye so I say ana omo no omo paade ha e be ma tuntum fo no ewu so I say omo be wu quick on say South Africa brofo no pet tuntum fo no on say no omo pese omo benya adwen bi say omo ni beba omo say omo je omo man enu nti na omo ensa ne aduane so I say omo so hu ni say white ni na ye awo fo na aba ho no ye ne yenye you white ones na edi omo awu okay omo di omo awu fritete no enti won say no blacks no ma penkraman first no so na mlofo no timi man krama wi omo no ma bo mu tuo nyina enti say na ma say no omo so apenkraman ene etuo blacks no first no omo nim sa de betem mlofo na ma omo se de omo do omo fam no nti ama omo no omo so ama obia efie bia etuo wo South Africa mlofo no timi man krama wi omo Satam Mandela time omo nkrama wi omo nyina ene omo say shutu omo so ko asa ne ma nyina wo omo timi ebu omo Satam crest starting omo wo school kra omo betimi be shutu omo so no ma chiche omo no do makogu prison ebu oso ani yakun so I say e betimi akasa ne bia saa boni e bia nipa bi di omo be twem na ma akoso di omo timi omo so ye
You know before body. but omo no omo na nkasa no Okay. omo white na ete said omo hu omo nyame South Africa bro. Tuntum for no. Omo South Africa bro. abrofo na omo nim say omo na ye omo nyame Oh, okay. aso omo hu Yesu so ata say Okay. nti omo no omo ntimi mfa enko omo so anytime bia na omo be sa de malima taka say wo yonku tuntum die a oye o Africa oye wo sister esaye o brother adentina bibini a utimi ye de ekotwese kan won so ana say obu na kum so white for no say omo de call omo so beto omo no so omo entimi mfa call omo so I just say tuntum for na omo hu ni say tuntum for ne ye ha omo but entisa okay. ablofo no so na adi omo awu abepem samle so I just say omo mpeble Also omo man mpeble omo mpeble ana emma no so ebi mpeble but dodo na so emma no na ehwe mema no sa emma no hwe mema no pa man ko yedwuma on da behwe om de abehwe mema no so mema no obenya adwuma o but obedu so obekọ adwuma no abo nti obebro Friday ni saa eno no mo friend boozing time. Oh, okay. Obekọ tabin Friday anwumre no boozing na se no normal omo no nsan friend boozing. Okay. Boozing time. Okay. Until Friday to Sunday. Obenum sa. Wow. So ono obekọ tabin. Tabin e sport. Nti omo kasem no mo se tabin. Okay. Nti sport no mo ko. Ti e un se kan sport but omo kan tabin. Okay. Ha. Ko fa mi akọ num bi. That's what was akọ. No akọ. Obenum sa nti time ono no bekọ adwuma mu no. Ye be test no na akọ ho wo ni mogem. So I say, "Sani you be you wadi." Oh, okay. Obu also be born koko, but still obesa anom ni ayi na di na obetina fie. Nti na ne yere na ede ekọ adwuma hwe no. So I say, "Ana mu nso na nkasa no omutirimu ye omude." Sa ho. Se ndie mlofo no edi omu no, emu omu aduane ne nsa, omu se nyama no omu deda. So about omu nya bi. So ana sese na akra no. Omo no omo ne oba anyima na omo dwane. Wow. Ono oba benyim obedwane. Ontimi nhwa akla na obedwane. So ata se eno mo so omo yi a omo ye no obedwane sisi a. So na matese yesi omo mema no kra. Wa fa na adwuma bi a wa ba no otu enka. Yesi san sika do man wo ko no ni wie a omo adwuma aye no kra. Afọ ke ka sansa. Ano ye no kra, omo no omo nim sika di pa, but omo nim pe. Oh, okay. Omo nim sika di. And the omo ni sika sesen kura na obedi sika no, but omo nim pe. The Ghana ha obi adwuma a so obre peska on pa bi di nemu. Omo di sika na ba. Omo nim sika ni di, but omo nim pe. I see. Okay. Yes, omo mema no so pe. Omo ma no pe mo a wo no chen kroma fo nti ya na mo bufu no. E no kre. Enye omo nyina na pe awo fo no. Oh, okay. On say a man bi so baaki. Omo mema na omo ya foreigners nko omo krum no. So I say, but a man bi so ye den epe a foreigners no. Oh, okay. If a foreigners no, ono no. On say se Ghana ni ana se Nigeria ni a. Ohwe oba. Oh, obeye adwuma no ahwe. Obi kura timi toka ma oba no nyina. Nti yes ana no mo no South Africa for mema no mo dwa. Omo ntimi nye bi. Nti omo sole omo se yaje omo ma. Nti se sa situation we ko so say foreigners nko omo krum no mo pamo ye. One video bi a me hwe meti se na baako say foreigners no mo ya no ma sa abeji e ma no e be kakra no omo ne ewu a enkura no be ba be di omo so foreigners be ba be di omo so. What I see? Kwa ba foreigners ma. So into no enu ntina enu kra ka hu titru ntino mo ye sa de no. That be foreigners be di. So ano mo ankasa so mo say jealous. Omo ye jealous papa. Omo ye jealous. Jealous of this. Jealous say oni omo ma eye movement no. Omo ye jealous. Omo mpenisa. Omo nya na ka omo no so no. Omo nya din wo mpem. South Africa. Omo num I say cold drink ni sa sugar nti no. E ma omo sisi mu nya de enye din. Nti ama
aho yɛn ahɔhofoɔ no So mo yɛ hard. aha so on say ɔmo no ɔmo ni saa hɛba yi no sɛ koko aduro ne saa yi no ɔmo ni saa so ata sɛ nti ɔmo no deɛ ne yɛ different so nti na ɛma na ɔmo asɔ sɛ me kae sɛ last bi sɛ me wɔ adwuma mu a meyɛ adwuma na me mmɔwerɛ yɛ meyɛ nails paa na ɔyɛ deɛ ankasa na meyɛ nails ɛna mesaa yɛ mesaa yi tire ɛna mesaa yɛ dreadlocks ɛwɔ South Africa mesua wɔ South Africa so ɛna mesaa yɛ wɔ South Africa nti wɔ adwuma mu wɔnom na ladies bi a na meyɛ ɔmo ti baako baa na ɔsɛ ɔpɛ yɛn ahɔhofoɔ no bi so sɛ metumi de me yɔnko Ghana ni ama na anaasɛ Nigeria ni a ana yɛ sɛ o na me deɛ ɔmpɛ me na ɔsɛ me deɛ ɔmpɛ me deɛ ne brother ne me efisɛ me de bia ɔba me na me yɛ ne ti ma no yɛ ne mɔwerɛ nyinaa ma no nti me deɛ ɔmpɛ me na me so okay ɔde ne number nyinaa maa me so efisɛ ɔno nadamfo bi ɛne Ghana ni bi date ana ebi so ne Nigeria ni date nti ohun nneɛma a ɛyɛ ma ɔmo ana ɔmo so ɔmo ne gye wɔn pɛm so ata sɛ nadamfo ko akɔdi adanse akyerɛ nadamfo nti na mo ɔno nso no ɛba me salumu a ɔno nso pɛ sɛ ɔyɛ de menya biribi saa ama no efisɛ onim sɛ me yɛ foreigner nti metumi anya bi ama no so try Ghana ni na Nigeria ni a ontimi nkɔ ɔbɛka ɔno sɛ n'ani gye ana yɛso yɛhwɛ mmaa yɛne ne wo a yɛndwane but ɔmo kuromfoɔ no ankasa ɔne ne wo a no wadwane ɔnye mpɛ wobɛdwane I see so ata sɛ nti ɛno nso ne adeɛ baako a ɛyɛ ɔmo problem paa nti wo share bi da sɛ bi a ɔmo nneɛma ne ɔmo start ama ɔmo attack open ana bibisa me ankasa deɛ ɔmo ntaake me da so me deɛ ne sɛ South Africa no ɛhɔ so ata sɛ nti no wo hɔ a ɔsɛ wo look sharp the bia ɔsɛ ɔmo wadwen no ɛyɛ hye so ata sɛ woyɛ slow sɛ asɛ deɛ wadwen na dadeɛ a masa obi bɛ kunkwa anaasɛ obi bɛ praw the bia ɔsɛ ɔmo wadwen no ɛkreke fast if sɛ mimi sɛ bebia na metene Pumalanga wɔna na metene sɛ na starting de na me yɛ adwuma wɔ bebia na me wɔ na metena so but eduru baabi no me kɔyɛ adwuma wɔ town the town no ɛhɔ ne yɛ secunda ɛhɔ nso na ablɔfo no wɔ so ata sɛ nti wɔnom town no nso ne ɛdan ne boarding ana wɔpɛ dan na ɛnyɛ easy sɛ obenya ne ntɛntɛm saa nti na mo village wɔnom nso ayɛ na ayɛ sɛ yɛka na akurase ayɛ na yɛmpɛ sɛ ɔmo bɛte nti saa na ne yɛ keka no so nti me no me fo taxi no nso yɛ ɔmo van no ɔmo fly ne taxi nti ɔvan no sɛ baby amesi no ɔsɛ me make sure sɛ ɛhɔ na bi fie wɔ me nante ebia bɛyɛ 5 minutes na 3 minutes na 2 minutes bi si ya na me wura me fie ɛnyɛ saa ntumi nkyɛw abɔnten nti yɛsi wɔ ɔsɛ wura fie sɛ afi na ebesi wɔ kwan na afi na ukɔ akɔ wura baabi anaasɛ ɔbɛkɔ bɛyɛ 3 minutes 5 minutes 10 minutes a akrɔmfo bɛhyia wo street boys na ɔmo dɔɔso street boys na ɔmo dɔɔso ɔmo anonum cocaine na nti eduru anyimla a street no nyina ɔmo agye hɔ afa so ata sɛ ɔmo agye street no nyina afa nti wo no wɔhyia wo a ɔbɛgye wo phone wo sika wɔ wo nyina ɔbɛgye adeɛ bi wɔ wo a ofi sɛ ɔtɔn a obenya sika quick ɛde akɔtwe cocaine bi no ɛno na ehia ɔmo so ata sɛ ana adeɛ titiri so ɛma ɔmo ka sɛ ahɔhoɔfoɔ ɛnkɔ so saa yɛ alatafoɔ no Nigeriafoɔ no ɔmo ka ho ɔmo no ɔmo tɔn enubɔne ma South Africafoɔ no nso ɔmo no ɔmo mpɛ brɛ nti ɔmo mpɛ brɛ no nso wei mu no nso na Nigeriafoɔ no nso ɔmo pɛ quick money nti ɔmo no cocaine ɛna ɔmo tɔn ma ɔmo nti ɔmo atɔn ma boys na ma boys bebree asɛesɛe ayɛ te sɛ ɔkɔ wohwɛ Ghana ha Tinka ne Colombia mo no saa na boys na yɛ
ɔmo nso deɛ ɔmo adeɛ san ɔmo deda asɛ shops anim South Africa boys no ɛne ɔmo ne ɔmo mmaa no nyinaa ɛna white no kura bi soso aka be jonk ɛno nso ayɛ junkies so memi say me man say because mle bi say na emlofo no white ɛne ɔne ne yere so ɔmo dae no ɔmo da shop bi anim adeɛ kyen na baako awu bɛrima na awu ade kyen na bɛrima na awu sɛ onse wanom cocaine na ama wayɛ mmerɛ nti asɛ ɛma ne yɛ mmerɛ wanya aduane biara ndi so nti nketenkete kyee no nti ɔmo da nyane na ɔba na nyane bɛrima ne saa wanyane so ata se nti tama yɛhu na kyɛ sɛ wɔyɛ nyame dia wɔwu anɔpa ɛna manfo gyinagyina ho so nti ɔmo no cocaine deɛ ɔmo pɛpaa nti ama bebree asɛsɛ na Nigeria for no ɛnyɛ hɔ nyɛ ɔmo man mo ɔmo yɛ ahɔ sɛ Ghana for so yɛ ahɔ ɛba nsɛ na ɔmo tibi ɔmo nya saa no bɔn ne firi fa na ɔmatɔn ama alatafo ɛno na wontimi hu bebi ɔmo nya firi ɔmo yɛ ɔmo man kra ɔmo ni na ɔmo yɛ ahɔ na ɔmotɔn ma ɔmo dia na ɔmo nya firi hu bebi ɔmo nya firi so hu bebi ɔmo nya firi but anytime bia no ɔmo sɛle ma ɔmo sɛ ɔmo so hu sɛ ɔmo ni adwene bia wɔ ɔmo tirim ɔmo di nya ɔmo sika so ata se Africans ya mo hɔ before mo man bɛɛ pa na mo dɔso country bɛɛ na mo dɔso tama na mo man say Ghana yɛ dɔɔso wɔ hɔ Nigeria fo so dɔɔso wɔ hɔ Ethiopia fo so dɔɔso wɔ hɔ ɛna Zimbabwe deɛ unse ɔmo na share border ɛne Mozambique nti ɔmo gu hɔ so ɛna Swaziland fo so wɔ hɔ ata se alan say baby abrɔfo no wɔ no South Africa abrɔfo no sɛ South Africa tuntumfo yi ɔmo nneɛma yi a ɛsɛ ɔmo sura abrɔfo no ti ɔmo nkɔ ɛnvɛkya sɛ ɔmo sura ɔmo ampa ɔmo sura abrɔfo no deɛ ɔmo sura ɔmo ho den kyɛn ɔmo ti ana ɛnyɛ ne saa ɔnsɛ mlɔfo no papa ɔmo yɛ ɔmo na ɔka ɔnsɛ mlɔfo no ankasa no ɔmo no tuntumfo no ɔmo ntimi mfa ɔmo asɛm no nkɔ ɔmo so o ɛsɛ ɔmo sura ɔmo ana ɔmo sɛ hunu sɛ ɔmo yɛ ɔmo nyame because of ɔmo ayamo no ana ɔmo nso ɔmo ka ɔmo ho a ɔmo kura ɔmo adwen nyɛ kura abrɔfo no ɔmo kura ɔmo adwen nyɛ ana yɛwɔ abrɔfo no yɛwɔ colored ɔmo no sɛ yɛ ne Ghana yɛ kind of half caste ɔmo abrɔfo no ɔmo wɔ colored saa colored no ɔmo kura de ɔmo tiri bom kura kyɛn South Africa tuntumfoɔ no nti tuntumfoɔ no kura ɔmo suro ɔmo de ɔmo nka mle o ɔmo adwen bom kura kyɛn hwɛ ɔmo de ɔmo adwen bom ka sɛ sunny side Ghana ni guy baako kɔtɔɔ kaa nti no abie nwom no a ɛba ahye kunkum nti no abie kaa ne dɔ nti na Africans for no baako twam nti wotwam no na ɛka ne sɛ African ni guy no ɔhwɛ a ontimi nkɔfa kwan no nti wɔto gate dim nti ɔto mu na ɛka hwɛ mu ana Ghana ni sɛ ana nti na waka dɔ na hwɛ mu so nti ɔyɛ sɛ ana nti na waka dɔ na hwɛ mu no ana bueni ka sɛ nti nkɔfa kwan mu na kaa yɛ de ɛmbɔ no nti asɛ ɔmo yɛ nti we no yɛ de ɛfɔko no nti ɔfɔko na ɔne ne yɛ yi na asɛ afɛ de ɛda ne ntɔkwa nti we ni yi sekan free African ni no oyi sekan sɛ ɔmo colored no ɔne na yi sekan no na ɔde wɔ Ghana ni no ekun no ɔmo de ɔmo adwen nyɛ o ɔde wɔ ne kun no ɔmo de ɔmo no ɔmo nyɛ hwɛ ɔmo South Africans nsɛm a sisi ayɛ digya ɛwɔ mountains ɔbea bɛfa no ɛno na yɛ ne nua bɛn mɛ twɛn kɔbɔ ɔtena South Africa pɛnt deɛ akɔ so nyinaa watete bi ɛho biara ɛna ɔne yɛ edi mu kɔbɔ na sɛ nneɛma wɔ nyinaa akɔ so wɔ hɔ yɛn nneɛma wɔ nyinaa tia mo deɛ a ɛde na still na ɛhɔ na yɛ a mo pɛ sɛ kɔtena ade nti na wɔn sɛ Ghana na ankasa no yɛ pa kwantu so ata se ana saa tam so na ɔmo sika no emu odu kakra kyɛn yɛ deɛ no nyɛ ne yɛ a yɛ deɛ ayɛ kɛse so nti na ma yɛ de
yɛkɔ hɔ So music out ba na e bebre sa. na yɛ times 3 Wow. so nti na ma yɛkɔ hɔ bɛyɛ sɛ deɛ sika no difference biara ni so ata sɛ ana mimi sɛ na mewɔ no koraa no anwummerɛ biara no na sika hyɛ me ho sɛ mepɔn anwummerɛ a na meba fie a ɛsɛ wodi agorɔ a obi bɛtumi aku ato akone kwa ɔno no South African no obɛtumi aka kyerɛ sɛ woyɛ obɛku nsa akokɔ no ɔno nso ɔka sɛ obɛku nsa akokɔ obɛtumi aku nsa akokɔ no Otimi ka kyerɛ wo sa. obɛtumi aka kyerɛ wo Ebi na bɛba obɛka kyerɛ wo sɛ ɔyɛ amekum sa. Deɛ na ɔbɛyɛ nti. sɛ ɔmo no ankasa na ɔmo mpɛ nkwasasɛm so aka sɛ ana wo no asɛm a wohu sɛ ɛnyɛ asɛm ɔmo ɛno na ɛyɛ asɛm ma ɔmo I see. wate ase ana ɔmo no nso no sɛ wasa aka kyɛn sɛ oni ni nyɛ free a oni ni di agorɔ pa aka sɛ fosek na ɔmo yisuma dog ɔmo yisuma kraman nti wo kɔka kyɛn sɛ ɔyɛ fosek a wawu koraa sɛ wahwɛ ɔmo videos ni bia wobɛhu sɛ ɔmo wo na ɔyɛ foreigner na yɛsi kɔɔkurom no wobɛhu sɛ ɔmo ka fosek so ata sɛ ɛno no ɔmo yisuma kraman ɔno na ɔka fosek no pa ka bi kyerɛ no so wanku wɔ hɔ na wow wotimi aka kyerɛ ba de ɔka bi kyerɛ na ɔbɛda so ɔmo no fuck you ɛne fosek yɛnka nkyerɛ ɔmo sɛ ɔmo ntan yusu f word ɔmo ntan yusu the f di kan ɔmo ntan yusu so ata sɛ nti yusu ma na ɔmfa ho nkyɛw nti bi mi sɛ no na me nam bia anwummerɛ yɛn sɛ salon adwuma na ayɛ no yɛpon anwummerɛ so ata sɛ nti mi sɛ me nam bia na se kan hyɛ me ho ɛsɛ one protect wo ho a yɛbɛkum so ata sɛ bɛtu yusu card ya no kora na yɛ normal so ata sɛ bɛtu nam fam deɛ a ɛno no ɔmo bɛhyia wɔ ne time bia ana ɔmo kurom South Africa foɔ na ankasa koraa no sɛ woyɛ ne ti ama no na sɛ ɔmo hu sɛ time kɔ a na anaasɛ esum ba na ɔmo nyinaa obi pɛntɛm akɔhyɛ ne fie ɛsɛ ɔmo nim sɛ nyahope boys no ɔmo ɛno no yɛ mfa sɛ ɔno no junkie ɔmo no yɛ flam nyahope boys nti sɛ ɔno no ɔmo hyia wa ada sɛ ɔmo bɛku anaasɛ ɔmo bɛgye wo ho nneɛma ɔmo bɛgye wo phone the chroma South Africa foɔ no koraa pɛntɛm akɔ saa so ata sɛ nti mimi sɛ no mimi hyia wo nyinaa na me ma yɛ alert mihu sɛ me hyia wo pɛ no ma yɛ alert am sɛ ka hyɛ mo but mimi nya hyia am sɛ taita ana wula no matwam mimi ka ɔno ana mimi nso no ɔmo hu mi a ɔmo nim sɛ me South Africa ni me Zulu fo ni bi ɔmo sɛ me sɛ ɔmo ana me tenten ana sɛ me si mi ti no ɔmo ta yi sakoda ɔmo ta yi ana ɔmo sɛ me face na nkasa no ɛsɛ ɔmo ana ɛne me kɔkɔɔ no ɛsɛ ɔmo ɛne me height no ɔsɛ na South Africa fo yɛ bɔbɔ ne ade kɔ supporters na asɛ ɔmo team oduru ne ade ɔmo ne Zulu fo ama ana ɔnye afro ayɛ ɔmo no deɛ yɛ Zulu ɔmo dɔɔso ɔmo tiri deɛ soso ɛmo ma no deɛ bebree ho nyɛ fɛ ɔmo bɛrima no ho ɔfɛ so deɛ na no ho ɔfɛ ɛmaa no na ɔmo ho ɔfɛ ana ɛmaa no nso no yɛ obi wɔ ɔno so no ho nyɛ fɛ ɛte sɛ Ghana ha yɛ ebi ho ɔfɛ ebi ho nyɛ fɛ ɔta sɛ ɛmu so me kae sɛ na me yi guy baako ɔno de ti so paa wohwɛ ne ti na asɛ mfimfini asɛ pie ni asa ɛmu akyɛ Ghana ni gay baako bi baa ɔfoforɔ obeyi ne ti ɔso ɔpɛ no ɛna sɛ wamfa o ti sɛ December head na mfiri hɔ a sɛ ɔn sɛ yɛka kasa na ɔmo ntinti nti ɔmo no deɛ ɔmo adwene ne deɛ nyɛ ɔmo adwene adeɛ na ɛba yɛde ne si afɛ deɛ ɔyɛ sɛ ɔba wo nkyi meme deɛ nea wɔyɛ oyɛ bi na ma ɔba ya nneɛma bi sɛ ya na mamba wo sɛ second one no kora na ɛbɛba no ɛno na meyɛ fast di free mu na ma yɛ madwene sɛ mpɛ sɛ meba bet second one ne ba no deɛ ma nyɛ madwene sɛ meyɛ nti meme 2019 na mebaeɛ nti meme ba 29 esi wɔ m'akyi sɛ na mempɛ sɛ ɛbɛto me sɛ ɔmo yɛ sɛ te sɛ deɛ ɔmo ahyɛ wei date sɛ yɛ sɛ 30th June so saa pɛpɛɛpɛ nti me yi firi mu ntɛm
ana me buy so aja senti simachinti bebre flem Ghana for no mo na bi flem they will try you waba fast so asi wo wachi oni ade so but omo no so de omo ye ni nyina so omo nya din o South Africa for omo nya de omo omo nya be ma ba kokra last me te say omo video ba ko omo leading no ba ko yes omo ye warriors omo nya warriors omo nya din I did not cast omo omo nya din omo no say ebia me mamu blow say am de be hit no omo no blow no timi mo no de nsa say ahyem say no nsa nsam bebu omo nim blow to omo de ni say weapon no na hia omo se kan ni tuo no say gina say ebia Ghana ni ana say me kura na me Ghana ni ya di mienu gina manim ana say me nsa metima bo no wacha say metima bo no better sense say yo omo krom na omo do so chen ni nti ana ya say Ghana for no ye so ye mpa ye ho asem so wacha say na say Ghana ni ye pa adwuma nti omo no ye na omo no ye no kura na omo hu ni say ye Ghana for no de at times beble ebi protect ye kakra South Africa for ebi nim say Ghana ni ye nji di bone omo nim say ye adwuma sa enubone na omo tonton ye ntonton bi nti omo ya na omo tie na omo face kwa Nigeria for no alata for no pa na omo ta na omo ye if say uko street ni so a omo na ton nu bone no so as I say omo na ton nu bone ye ton nu bone no ana omo no South Africa nkasa na omo se kan na ekuta omo no enye Ghana se kan ni bi o on so omo se kan ye biemu se ya ubum se ya ana se ubiemu se ya obetimi dia war down embu enkoa enye hwe entutungum omo se kan de papa o nye Ghana ebu a o se o ye killer okuta se kan ni sai dabi omo se kan de obetimi dia war down acha say emumbu but I say no de kotan ne koto se kan ni bi odu war down no ebetutu agu so acha say se kan omo di boni aka omo se kan di boni what you say ana omo se kan no so na mo ba ko bi wo no de me ka se na me de ebo me ho ban se enu ni se me biem se na ma nkyerɛ se aha ne yesa de atum a odi ka hye mu a unhu dwa kyerɛ me na me kyerɛ na ubi uye untimi nkwa untimi nya ne hwee enti se ono obe ohun na se de kuta bia wan fa ama na okase obewo waku bi anso meche no okochina akoyin police station na odi ne ko ono no kan omo kasa na no ye froho a ye be jai no enti ye no ahoho fo kra ne ye inform nko police station if say odi ne ko na onya wanim no hu bebia ote a obekun anadwo obekun fakun se ha na ote a be ba ale hono se de oba Ghana do na ye kwa so Saturday Sunday ebi nso kon krebo fiada na ade ho Kristo som ne se so eni ye mo enu omo kwa asole pa omo kwa asole na omo gira asole dem to nwom asole nwom a omo kuta voice pa sa omo kuta voice omo ne de pa sentina mka so omo ku ana omo to nwom no na omo ni agi o ti ase omo Muslim for ne kakra bi na o edidam ba ko no na Christians pastor obedi bon no omo de ono no say ebia wo no Ghana ni wo be ya de a odwen hu mienu ana say ebia de okoye on dipa ne bewu but ono no mfa ho kire wa ya awi because em lebi say Pumalanga ono Zimbabwe ni bi onim say no yitri onim say South Africa ni awia o minim de ode ye no but okofie ko fa tuo ba ye de bebo no mane wi enti on say ye no Ghana for ye ne ye salon adwuma enti na say we na betie say South Africa ni bia bo bituo o ye adwuma o salon ti ne ka say Ghana ni e kire na ye ko he ne hu say o ye Zimbabwe ni so ata say enti ono no kire wa ye awie ansa no wonu no enso sa atam no okun ntimi za manko dabi e be better so be avoid you sa
Yes, omo man so. I don't know. Yes, base bra. Yes, you South Africa pa anyway. Oh, Base bra man. Yes, am HIV no me say ya do no pa. mama nkyerɛ Okay. HIV na nkasa no. On say South Africa for no more. On say ɔmo man no ɔmo ho ɔfɛ paa no. On say ɔmo no ɔmo anko school. Nti ebi ɔmo nyɛ doctor. Ɔmo teacher ne yayi mu no. So nti wo kɔ hospital na yale a bloni na bɛyɛ den ɛbɛhwɛ wo. Nti bloni no nso no sɛ paneɛ no bɛwo a sɛ wonim paneɛ korɔ de wo. Nti wo ni yɛ kan sɛ HIV kura na ɔbɛwo paneɛ ni bi. Nti ɔde wo a ɔmo no sɛ ɔmo no mpɛsɛ mo dɔɔso ana ɔmo so blacks ne dɔɔso na ɔmo so mo wu bebree ɛsan sɛ awɔ na ɛwɔ hɔ nti mo wu bebree nti ɔmo no de ɔmo bɛyɛ ne sɛ ɔmo de bi bɛwo wɔ mo na kyɛ sɛ mo wu wɔ hɔ a wo yale ne wo wu na kyɛ sɛ ɔno deɛ ɔmɛtwe tuo te sɛ first ɔtwe tuo na ɔde kum na sɛ mo yɛ sɛ ɔmo mo gye mo pɛ fa ho die no ayɛ da ne ntɔkwa a na sɛ mo kunkum mo ho no nti sɛ no ɔmo adwene ɔmo fa ne sɛ ɔntwe tuo mmekum anaasɛ ɔmfa sekan mbɛwɔ anaasɛ ɔmma kraman mbɛdwangu so mbɛhwew ɛma wo nti ɔmo deɛ ne sɛ ɔbɛwɔ paneɛ bɔne. Wow. South Africa to for no mo ya aware said the echoes ya. Dabi ɔmo deɛ ɔwɔ sɛ ɔmo hu. Na mo yɛ de na wo hu sɛ. Sɛ ɔn sɛ yɛn Ghana fo no yɛ adwen mu do. Okay. Oti ase. Nti bibi kɔ so a yɛ ne ɔmo ana wɔ kurom o. Ana yɛ so yɛ atena hɔ akye nti deɛ ɛkɔ so bia yɛ nim. Ya na nyɛ sɛ bi a ɔmo hyɛ da na box a abira no mo nya ya. Dabi. Yɛ obi wɔ a ɛnam no ɔfa firi bɛ dodoɔ na so paneɛ na ɔmo de wɔ ɔmo. So ata ase. Sɛ de bɛyɛ a mo so bɛte. Okay. So unam ho atim wo unam ho atim enti sɛ wo na wo ha adwen sɛ bi akɔkɔfo no ana white fo no emlofo ni free kromu a enti omo redi wa sɛ oyale a hospital na bɛkɔ no sɛ doctor no oyɛ broni enti yɛhwɛ wo na wo ha adwen sɛ ya yɛbɛwɔ paneɛ bɔne so enti edididi hu a na tɔ no awu wanya HIV obu a oni bi ana dodoɔ na so ɔmunya no wɔ ndam nti sɛ wo no ɔba no ho ɔfɛ na wo no uhunu na wopɛ no na wo one ne kɔda so obenya bi nti mu wɔ wa no fɛn no wawu saa ɛnyɛ na ni bia bɛyɛ a ɔmokɔ tuntumfo ebi yɛ doctors wɔ hɔ na wokɔ a yɛmema wo ndura so aja se saa na ade na kɔyɛ di enei Ghana for na do mo ho bia ba ebi da so ho bebre wɔ hɔ paa na ɔmo de ɔmo so mo ma siwe kura na ayɛ yeye a mo yɛ mahama akɔfa bia ba no so ɛnyɛ ɔmo nyinaa na ɛbɛba ebi mma ebi wɔ mo business wɔ hɔ a mo big time business ebi abie school ebi big school okay so ata se na ebi so abie ɔmo washing base a mo no enya income free honum so ata se na ebi so abie big store so mo tonton niema so ata se ti aha no ho enfa na metima ka sɛ aha no Ghana ha ndi asomdwe wɔ ha so okay enye ɔmo no ahɔhoɔfo nko ɔmo krom ni ayi a anka honum no bibia obedi akɔ yam aduane bia na sɛ ensa na sɛ bibia obedi akɔ yam bia na ɛfo South Africa ɛfo bibia de odi aduane ɛfo kyɛn Ghana ɛfo kyɛn Ghana okay Ghana de sɛ adidie mu asɛm ɛwɔ soro emfiri anopa nkɔpem anwumre no na wa sika wa send no aduane ho no anya asɛm ketewa so aka sɛ no ntina ama bebree de entimi mba no so ana ahase no nso no obie salua fine obenya adwuma e betente sɛ South Africa ona ɔno no ɔmoje ɔmope a adwuma no busu na ɔma salai na wo yɛ adwuma no ɔmoje ɔmope no mo ba salon na salai
first month no o yɛte obi aka ɔno no yɛtua ne ka na waba mall no mu no anaasɛ sɛ nyɛ mall mu koraa na obɛdi dwa bosome no nyinaa ɛna dwa na obɛdi no nso no wayɛ dɛ wayi sika a ɔde bɛyi ne ti wate ase nti ɛno no ɛna ebu wɔ so a 15th so yɛtua ɔmo ka within the middle of the month. yɛtua ɔmo ka sɛ ɛwɔ obiara ne manta ne salary ne ɛba wate ase nti any time biara no wonya adwuma yɛ saa wate ase ɛnyɛ ɛnɛ yi a ɛyi saloon na bu bebrebe nso still amanfo yɛ adwuma deɛ hia ne sɛ wonim adwuma because this year obi ka sɛ ɔma chance ɔbɛsɛ ade wakɔ abɛkɔ ana mimi deɛ mempɛ hɔ bio dabi ɔn sɛ mimi nsuro bet deɛ makɔhunu wɔ hɔ nom no mempɛ sɛ mɛkɔ ana me nso metu kwan na mekɔ kuro bia mu a mempɛ sɛ mɛsɛ akɔ hɔ bio sɛ yɛ Europe dia na mɛsɛ akɔ hɔ fata sɛ mem sɛ ma saa tena Dubai Sata sɛ Dubai ne South Africa ɛyɛ fa na ɛhɔ dwo ya kyɛ sɛ wotena wobɔ brɛ bɛboa Dubai sei no nso no ɛhɔ so deɛ wodi akɔ yam bia ne ɛfo aduane sɛm mbɔ ka wo sika ho saa sata sɛ ana ɛhɔ nom nso no wobɛtuma nante firi anadwo saa ma ade akye police fo nkwa na obɛhyia ɔmo obi anya ɔhwe Dubai obi anya ɔhwe nkohyia jonki ni bia sɛ ɔbɛtakew ɛhɔ nom deɛ asomdwie deɛ ɛyɛ ɛwɔ ebi wɔ Dubai but Dubai no awia ane wɔ hɔ awia ne deɛ bɔ wɔ hɔ paa hɔ deɛ awia ne bɔ so aka sɛ ana ɛhɔ no nso no first no na salary na ɛyɛ bɛyɛ sei no ɛhɔ no sɛ salary no ɛnyɛ sɛ nipa na dɔɔso nti mo na nipa na dɔɔso wɔn wo adwuma mu okura na yafo adwuma no kura no wobɛhu sɛ ebi aba company hɔ no a ɔmo so bɛpɛ adwuma nti wo yɛ list mistake bia na yɛ yiwadi a obi bɛba abɛhyɛ hɔ nti sɛ ne yɛntua kɛse bia saa ɔn de bɛkyɛ saa na adeɛ na akɔ nti wona wo fa no kasa no ebi di ɔmo sɛ ɔmo mma yesa ɔmo mma memo on sɛ we ni see no mo Ghana ni bi ofrɛ me so that say ofrɛ me no even so no ko 50-50 o Nigeria ni sai Ghana ne ma me Ghana ni na ne papa yɛ Nigeria ni o katwi ɛnyɛ te sɛ deɛ Nigeria for no obi sua no we de onu o katwi ankasa so that say ɔno sɛ incident ni see no ofrɛ me ana na me ni di nkomo me yɛ sɛ me frɛ no bet ɔno no frɛ me sɛ na busy ntina me nya kwan frɛ to ɔno frɛ me to ɔno frɛ me no ana no me ni didi nkomo ana no ka kyem sɛ me bi san sɛ hot sɛ no so hɔ yɛ cool on sɛ Pumalanga ɔno deɛ problem bia sɛ bia ni hɔ on sɛ akoso be 3 we na kan 3 times but hɔ yɛ cool obi yɛ na dwuma kama nto yɛ okay ɛwɔ hɔ no hɔ no deɛ ɛnyɛ hɔ nyɛ basabasa hɔ no deɛ ɛnyɛ South Africa ni nyinaa kuro ni nyinaa na ɔmo yɛ saa KZN ana yɛ ka ne sɛ Cape Town hɔ no na ɔmo yɛ ɛne Johannesburg na ɔmo yɛ saa Johannesburg na yɛ capital hɔ no so na business kɔ so hɔ no so ɔmo kyerɛ target so ɔsɛ capital town deɛ hɔ na mampɛnɛ tsa yɛ mu hɔ mpanyinfo bebree na hɔ na ɔmo nti no ka bibi ɔmo timi aso ano ntɛm sɛ na yɛ ana kɔ so sɛ hɔ no nso na ɔmo nim sɛ ɛbɛyɛ kɛse ama mpanyinfo no nyinaa hu sɛ sei na ɛkɔ so ɔmo sɛ mpanyinfo no hu enti na ɔmo timi di ɔmo nsa si ɔmo sɛ president mi ntimi nya hwee so police fo ntimi nya hwee enti wobɛyɛ no akɔ okurum ntɛm na saa 30th June na nduru what you say so person obi akɔ okurum by 30th June I mean nipa de say won timi fa one day pen turn the japade and I said ebi kwa be obi asifie o ha enso nim de omo de ade ba akɔ yɛ ni say omo ka se yenko okurum wo de fa shop ne ma no bibia wo so manage shop no
enduru 6 months kwa de wa shop no begu Wow. omo de ni say sika no obi abeto ade no de ato drone no ohu sika na no ho pre no be di sesi a On se ska gu hono. obedi sesi a omo ntimi manage adwuma o omo ntimi manage adwuma omo sense no ntimi manage adwuma ntimi omo sense na nkreke se de bia ye Ghana hana na say o ye adwuma wani ha so dabi because say na me wo you can say secunda morning no na me salon wo na me ye adwuma me fan say na salon ni bi wo ho salon kura me fan say na ye be me de ne me fan say salon wo na ye 3 so ata say ana South Africa ni ebe bie bi wo obe bie bi wo no South Africa fo mienu anama fo mo adwuma no mo ye adwuma ma me omo ye den omo firi hodom so omo firi adwuma mu ko sa South Africa ni na wabie adwuma wo no ana se do si obi adwuma no emu on say ho ntimi dakureti mu kama sa enso hu a me kwa me hu shop mu ka se bloni na ewere abi so omo aye mu kama but unim say 1 year kura nduru na guyi Wow. Adenti e ba ne say omo nim se de si manage adwuma enti se amanfo oba omo ye omo ti no scanning begum a e wo de good drone mu no hu se gum bebria no oyi no odi enti bosome ne beso no ontimi ntua wa keska ana rent so ontimi ntua ze gu na begu enti begu enti no unim se de obi saloon na kuma e ba me honum se die na yetimi ya de bia na yadwuma na koso a engu ese na kuma ne de no obebie ye kaide egu watum ana me ka chen so manka adekura ewom secret ewom but me ka chen se on kan chen na kuma no ye de omla omame ye kan se on fa adwuma ne nhye me nsa no kan chen se bia month bia ohia se na me mfa ma no so I say if say na kuma ne say na me ni ye free na oba me shop ma me ye nitima no nyina so enti na otimi ba be ka kire me no but utimi say one ne kokan no enti ase anya adwuma enti no ho na hu say ya de palok fufura betutum ansa na mo be yi omo niam nyina ye de afri mama obi fufuro be je shop so enti omo no say uduru Johannesburg na shops ni nyina ya tutum fa ni nyina ma South Africa phone so omo manage omo ntimi omo no keke na omo ye yaje omo adwuma omo ntimi eno kra na sa adwuma na omo ye no be ka say slaves na also omo ye sa adwuma no that's almost a more on we slaves omo say slaves then slaves adwuma de ana omo ka say maji ana omo so no omo ya anwoya okay say wo no kra aba shop na wo ye adwuma na wo jiska no anwoya ohun se nka manyi sika so enti eno na didi omo tirima no ma ye say munkom krom no mo wiam niema unim say bebiana me won Pumalanga hono mo obi wo no embalente hono mo obi wo mo twaja tu omo so mo ye demonstration ana omo di ko wura mo wiawia niema kamla bobo ho omo say esa na kamla bo ntru mo say twaja tu wacha say no ne ade ba akwa me hu say course wo ho but nenye say foreigners nko mu krom wacha say enti sa tam no omo twaja tu ma mo no efa baby efa shi nti me ba nyina na me pepa Ghana ni nyina na asa na mo nyina na omo gusu no omo ye so ata say ekopim say me di free on no omo nwie di sani ma we na akoso ho no say me am ho dweme na ade ba ko bi ye papa and the omo ya obitim dia bo ma so ade good thing ba ko bi a omo ya so bi se Ghana for the omo dia omo ya ye me ye ni ade na also good thing papa ba ko pe na obitim dia ka Dio no epe ho asem ne die no pe ho asem dio mpe ho asem die no mpe ho asem o ti ase if say Pumalanga on isa embalente on
na ɔmo no ɔmo pɛ asɛm nti na saa ntɔkwa sɛ ɛhɔhoɔfoɔ yɛbu bi no na saa deɛ no deɛ na ɛni hɔ wonim sɛ mame nka asɛm baako bi nkyerɛ wo wonim sɛ na ɔmo anam na ɔmo yɛ adwuma no Ghanafoɔ no anam na ɔmo wɔ na baako di ne birthday ɛna meyɛɛ sɛ o ɛne yɛkɔ Tabin akɔtɔ nsa kakra no agya mede ama deɛ ɔdi ne birthday no nti wonim sɛ me ne girl baako na yɛkɔɛ no Tabin hɔ nom no wonim sɛ South Africa ni baako na bɛgyina kanta n'anim na ɔmo bɛyi nsa na mayɛ no wonim sɛ baako ɛbɛto me kanta n'anim na ɔhyɛ dɛ tia me naa so ɔtia me naa so na wokɔ kasa sisiaa ɔno bɛyɛ ntɔkwa wɔ sekan akum sisiaa ɔno wahyɛ da ana abɛtia wo saa ta na mewɔ guy bi wɔ no efie na na mewɔ mu na maame no efie wura na ɔpɛ m'asɛm paa nti wonim sɛ efie wura no na sew bɛma guy no ne ɛne nana ɛwɔ mu onim na mehan dan wɔ na sew baa no ɔmo fie nti ɔka kyerɛ me na ɔtam ne me di nkɔmmɔ paa ebi wɔ ebia ɔmo lunch time na ebia yɛwɔ baabi wɔ no ma lunch time obiara bɛtena mall no mu wɔ no nti na ɔne me di nkɔmmɔ ana na ɔka kyerɛ me sɛ ebia mekɔ Tabin a ɔno yɛ Zimbabwe ni ɔka kyerɛ me sɛ mekɔ Tabin na ebia ma me ntena hɔ nom sɛ ebia sɛ wopɛ sɛ ɔnom nsa a ma me nkɔtena hɔ mentɔ nkɔ ana me nso me nom nsa nti me nkɔ nom sɛ mekɔtɔ anaasɛ mekɔtena hɔ anom nti ɔno ɔka kyerɛ me sɛ obi bɛtumi abɛyɛ den ahyɛ da abɛtia wo secret baako wɔ mu no obɛtumi abɛtia wo nti ɔma abufu na ɔka sɛ ebia wone ne bɛyɛ kasakasa a ɔbɛwɔ sekan akum ɛnkɔ baabiara Tabin deɛ ntɔkwasi ne yɛkum a yɛkum free ɔmo sport na ɔmo ka ne sɛ Tabin nti saa time no Friday to Sunday boozing time obi ɔnyɛ adwuma nti de bi ɔno boozing na nsa na nti na sɛ adeɛ baako papa ɛno na ɔde kae wɔ mu no me mɛbɛn no so nti wonim sɛ obɛtia me naa so no ana girl na ɔwɔ kanta no inside no ana ɔka kyɛn sɛ ɔka ɔmo kurom kasa no Zulu no ka kyɛn sɛ na wo me customer na wabɛtia ne naa so no sɛ onim saa ɔmo ayi no to tia me no ohu sɛ ɔbɛpɛ me ntɔkwa ana girl no so nim sɛ meyɛ South Africa ni na girl no so nim sɛ meyɛ hɔhoɔ so atase yɛtaa akɔtɔ adeɛ wɔ hɔ nom nti ohu yɛ na ɔka ɔmo kurom kasa ne tea na afei deɛ ɔpa akyɛw wate aseɛ nti nkanyɛ saa obɛtumi no ayɛ dɛ ayɛ biribi so ana me nso no saa Mozambique ni ne ka kyerɛ me sɛ ɔka kyerɛ me no nti mede tuu me tirim nti me nso mama ayɛ dɛ mama mbu amfu ana ɛno koraa nso ana nkyɛ na mo no mu ana mo no na mo script ni bi wɔ no ɔno ɔyɛ South African na n'ani ate paa ɔno me di nkɔmmɔ ɔno koraa mpo deɛ na ɔsɛ onya Europe a ɔbɛkɔ so atase ɔno ne ka kyerɛ me sɛ South Africa na ɛma wɔ ha nti onim sɛ meyɛ bɛrima ɔno me di nkɔmmɔ paa onim sɛ meyɛ bɛrima nti sɛ mepɛ ɔbaa ma memfa hɔ Embalente hɔ nom menkɔfa no mfiri sɛ bia sɛ ɔnsa ha yɛ Kumasi o ma kɔfa no firi Accra aba sɛ mekɔfa ne ba a ɛne deɛ ha Kumasi obiara anim no bɛto fa no hɔ a ne boy bi bɛyɛ den ɛbɛba bɛkum sɛ ɔno na ehu a ne boy adamfo ebon sɛ ɔno bɛkɔ akɔka akyerɛ no ana ɔno gɛ na akora bɛka akyerɛ ne boy no sɛ ɔmfa sɛ ne boy ne ba no hɔ a na ɔpam no ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔnkɔ na sɛ ɔno ɔnyɛ bɛrima ɔno ɔnya Ghana ni ana ɔnyɛ Nigeria ni a ɔtumi power no ma n'ani gye so atase a ɔhwɛ no so nti onya kasa asɛm no tu ne tirim a na wayɛ dɛ
no no so obedi girl ne ntete saa so obehu ne no no ayɛ de wahu bebi out ada sɛ obeto jot ɛde ama obi no wakum ana sɛ omusika no wapɛ 50 rand bi ana sɛ 100 rand bi ama no so ada sɛ nipa koro ne bɛba bekum sisi a omo ti bi to jot e de mu obi wo ama nipa ko ne bedi obi bon so no anku a obɛma obi abekum okay ya na akona fe e be ya ba beto aso na de aka bi ya so muti ya akona me bisa se me se dia papa ba ko pe na de kai on na o se da enya de bia bi se da nya de bia se obi ayem papa se de honye ba bia se nya so nyen kan kan ntena o okay bi se da nya ni bia ye ko Ghana for hwe yo mo South Africa di twato ko ade na wo ka che wo mra omunye de ka bi tro mo na de wo ho bia on de so ma na se oto no oba ya hwe de me kan se Ghana for na mo ho so say bia wa dwen se wo mpese obebe fia ni nyina se obehwe wo yi so that say de be ya wo ma asem bia e se Ghana no obusuafo so ayamhihie bia nkoba se bia yakun ana sisi ana si odi ani se anytime bia no ne obusuafo be kasa na wa ankasa so ahwe wo yi ana mo amu so no hunu se eniema mfa ma wo na wo so wo ho no no abafie so obafie no ne ye so ye obu okra no ono so de da street ana obu o so ano so no ya china tum because say na no de omuba ni patrend da mahama ko form ba yin say ye obu ai ye find free prison straight ni de ne be share plane so obehunu no obi a watu kwan akobo bla pa polythene bag ni kutana o de be fa o ndi case bibre ono South Africa ni bi kura betuma ma case oni ni ko ai police station o nti kasa no ye do akoshem so ata se obu a on sha dan ye bibi boni bia ne de na akoshem obi so ano no afom obi a afom so ata se ye ba busu abepe me ba na ya be din komo part na ye ko South Africa kasa o so o ka mo kasa na kakra ka be so the two South Africa for na kasa for omo ye ne men se kasa de bi sa ba okay ba ku bia mi no bi ka wetimi aka the family ka bi to na ogun zampa o to mo kasa Siabonga Sambonani Siabonga enchia na mechia Sambonani no ono so ajiso Siabonga Sambonani Siabonga yeda se kwasinya yeda se ebusuya reference about part 2 ye besa part 2 sinya yeda se o jebe na hwe me di kwapena wesu because we're by Grace TV. You can see a tonfi watchma yabe a 4-bedroom house, back a master bedroom, a 3 a single room self-contained. What do you want, Mr. Fanamba? You check on if you need check on F. Parkona Coche, the Tony be uncle for now. Okay, Miso dreadlocks na me. Okay, Upe so we say Rasta and Kasan, and Nuna me dreadlocks. Okay, how say if I hairstyle and beyond me we free net, and I saw the tremor phone to say me yama style bia. Ndi meyama mission South Africa so ho anso na bisaye no ho na masaba Ghana ana maye Dubai so dreadlocks masaye Dubai ana masaba Ghana se nso me wo buokrum sepe market no opposite se o na ho na meye no obo nse container orange ho na meye no obo nse atro Ike ho no meye no oba mesiesie kama pa opese okọ wedding oba mema hairstyling nice baby a opese okọ bia no metima ya ma okọ party bi opese uye utino o dress utino the style hairstyling nice one me ya ma what number 9 me number no ye 0542 04 9888 0542 04 9888 me number no o flame ya Benjamin I was went here call if you know your tongue or atwama ya be a 4-bedroom house back we master bedroom na 3 na kana
a single room self contained. To origin one Mr. Fanamba no etwago ewo afie na se na from na no kasa bibia be koye e dia ma atwema ya be 10 minutes drive from Sofolai afei obi trading enterprise open tat papa de perfume papa ko no na ko jibe na bibia nkoye en from abrepam ye be hia nyame nka o de kwabena usu makra bye bye. Your perfume near my degree home my own yisha. Nani any year woman say perfumes no show her no. So ba near when you whom be a whole tester and away a showcase is so hey. I can't test her nature saying yes I don't know about betono. Unim the way I see now aha packaging now bow shake the way amber glue ho. So shake my own ya na wo hwia na se wani je ho a na wafa ti ye nneema ne de